Wakwa Badwam TV Badwam so yadani te kote gwase ni nkranhyensa dwada anopei anopensamasie na brason sa wotibie sa Adom TV kase nsamne doso ne yetodwa omu bi ya wobetini me kase nipa beso wo hade baabi omuda ne emu aye den fisensu ato ama ayiri wo yede sansam no mu nkyeremu no ebebro yama mpani abadi akire so Harvard University wode nsama hudo bi akwakotodwa wo ho eno ene nsem bi na no pay me de bro sa Adom TV Badwam kase Facebook/Adom TV kase no wo ho Go TV channel 176 DSTV 280 media fia amankwa tamaklo afia ni die kwan sutie seden samno enchiremu ankasa etie me kasa nipa be 100 baby ombeda sese ni mu ayeden pa brada nkra hudo bi nso toye ewo ahiave pronu bi ewo Pro East mensini mu wo Bunu East mantam no emu Adom TV kase etwaso yes die sabi ine ya nti asemde ohwe ye computer lab any computers esisi awiemu ni nkonya teachers stuffing chairs tata so nya nkonya na nsu ase no na afi computer nso se ye sokra na nya de a eso bio se wohwe ahanso a board a ebo ho ni nso so ase se dan no so apa no ade ba kwa ye besre aban panyimfo ankrankra obi a opese any stakeholders bia ye wo bia no momra na omomeboa yen esanse emu aye drama yankasa voice ajete eye PTA chairman ewo Ahiave DA Basic School ono so ni amani boni nkomo twetwemu no ene wodi tu dwa se saa insukasi eto ye nam so ma dan so paaye no enya de wo bi ewo krum hono mokra saa da enura najo na yeda ho na yeti se mframa eba yade bachi no anasa najo no ye hu se mframa no ebubu mi ankasa mi kasa mi dan wafa edan ba se edu nyina abeka sukunu wasai sukunu nioma computer lab wasai bibia edana megina ho akasa sese no ye kanti baabi ankwala no didi ne nyina wasai ne nyina enti ye behia se aban anase mpanifo no beboa ye na omotumi ahoye mobo baabi a megina kasa yi anajo kura mi ni baabi a meda me ne minkola ne nyina ne wona ade na atoye nyina no ye nyina yaka bonten a ye hia emoa se omomoaye Mampani abadi achire Dr. Mahmoud Baumia ako 2023 edition ya Harvard Africa Development Conference a course or Harvard Law School Cambridge na oyetichire ni wode nsoma hudo bi akwakotudwa Adom kase etwaso. Centuries Africa has been at the receiving end of other people's ideas and dreams for us. When it comes to reimagining Africa, my imagination simply settles on Africa as a co-equal with other continents in the management of the affairs of humanity. An Africa which is in charge of its own issues and destiny and is respected for what it brings to the table, which is a lot. We should leave behind the Africa which is called to the table and told what to do, when indeed it is a major provider for everyone else, even though it is not rewarded appropriately. We should leave behind the Africa which is descended upon by others, dug up everywhere, and the treasures in its bowels ripped out and shipped off, raw to power, and shipped off raw to power other people's development, who then turn around and treat us as a basket case only fit for charity. I imagine Africa at a place where it can assert its true power for the benefit of its people and their dignity wherever they may be, in or out of the continent. Ladies and gentlemen, after a careful assessment of our collective progress so far since 2023 Ghana Business and Innovation Awards akoso ewo nkranha na enyuma ewuranom akese ahodo a womaboa ama enyuma ba oman Ghana mu na ebo oman ye sikasam totoye no na abasobodi ahodo bi ekọ ede ema womo de akoso Adom TV ediba eni edunu miensa Ghana Business and Innovation Awards no wofa sa akwanya no so ebo enyumakuya ahodo a wonam wonum adwuma so abo won homoden asan so abo ama ebuo aba wonum adwuma a woye no abasobodi adwumadie na se no
wɔnom ɛbɔ wɔnom wɔ oil and gas sector abaso ɛna afoforo nso bɔ wɔnom abaso bi MD a wɔ Safari ya wɔnom ɛyɛ manufacturing firm Eric Amofa ɛkyerɛ ɛkwan ya sisi ɛtoɔ egu wɔnom adwuma die mo ensemo no wode nsem ya todwa ne titiri no kwade ama ban no sa ban no hwɛ kwan foforo bi so obefa so na watumi aboa magana enwuma tumi agina ne na so na de achi bi a taxes foforo ba nomni ade no nyame enum ni anya de se koyie kura e de ma wo mo eye Ghana Business Awards dwumadi ase e no de sansemi etodwa mo eye krobi e wo bi akoye mansin mo e wo ti mantamu de ade sra to aban nanim se wo sra wo mo Omo health center ba ko no aka ne tibia no munye nti ama pomodin se de nke wo se ma no muso no enya sa no won mo ehunu no nti mpanifo mra emesiesie ho mo ama mebredi enya ewa ha ya kwan eka ho school eka ho zia mede ukọ yesuku mu a omo se enkonwa kura ebi ni ho emofra na oda won boso won kokoso ena osua de ni nyina ya ha ne amane a atoye adenti ye nananom buru se wonoso on chefa obaso odeboa omanga na mpuntu abra enkroma ye se obesi akoso modam no a oja won sa se ensuo mfa se ne betimi ama dam yi abre ye anyinam kanea no ne ene atoye ni Abubakar Safiu assembly member Tapa amanfo ono si di tudwa se wonom esi mensini no ene aban so empempi se anko me yempuntu ema wonom ewo krum honom nenso enya ade a wanya moaye bia afiri wonom ho akoso motu ye ede ye ba hafa se wo hwe ye krum hafa asetena in fact ede pa na se wonam kakra wo behu se oman no abomode aye gates kakra esra ban se nka anye bi kura no nka omum begu kota emaye ibi se yenso yensase ni bi ena nsu abefa ena nne oman Ghana yede yanya mfaso manfo a woti krom honom a wokotwe mojabo a yenso editudwa se esane sedi ayaresabia no tebia enyinti no pomodin adwumayefo ene manfo nyina no edinyarwa bebre ena aba bejeja wonso yameka chabufo ni se obia eyi moja ndeye se wanya ne ndefa ka chibi nke se wobusa ni bi enya moja now do certificate ko hospital betime amani moja a wombre Enyoma mebredi enya ewa ha apoe mantamu dwamtene ne de ma MPP amanyoko ye Jeff Koneduado the nei wode to area coordinator stakeholders polling station and a constituency executives a wo akotia abato mpesua no so se watime wakame yemfa nkokon obia nto bibia nwu no mu nyina nka wo hommom mpre party ni yeye na abato kese de yenim so mpese nkunimdie ye won mo de ade a omumanka bomunya adwuma na nsemone Adom TV etwaso ye kosoa ye kasa se enipa akomatoye mu de eteki time enye se ne na obekasa ye no na ozo bibia ayeye sese ye koso na ye engage na ye we ye mfanso ha ye besan atoa so na ye ne ye manfo ye party for obia ebia sebita frache asembi ha na si tie no one on one ne ne oni nyina kasa enyankita hudie esie eno mum honom de eduru ho a bi kura na mom ensentrofo no ya amfremo Messi Adujemfi a wonom etafre na amasi ena kani bi no waye mrahebedwani ma wonom a wo akwetia abato mpesua so ono so ade ato amanyuko na titaifo nyina anim se wonka wo hummumu wo ma asumdue ene wodo entena wonom ntem se de ebe ya ikunimdie ebeba amanyuko na fa ewo afimpinu ene dunu nan abato ni mu nsebesi wo constituency ni mu na ni ede bani nyina mu no ya me aboye ho ban ba yugo ti asibesi na ese nyame ya tom enya executives region atun safre yen si emra na ye meye nkabu mu ho adwuma na ye enunyam kese a ye regional executives o ma hye Fred Nanayaw Adoba eye akwatia MPP amanyoko no dwemtenani ono so ede nsem bi to aso abra mpanyifuo ede wonsem etu dwawieye monhwe nim se ensem bebre a motifa akwatia constituency ho no se ye mpese be ko ekyire a 2023 oho na yefiri a ye ba aberu bibia yeduru ya eho abehia se me as a constituency chairman me put it together this platform for the constituents to engage
under the supervision of the region. Esunafo South, Masha Bejani wa Fumantamu ya Dr. Rukopoku, Nene wase emebuna enya juma enya wa maigane muna adoso dodo ne ha won NDC fo no into wombota ya pesi wani sokrenti afi womani abre den bonto asa 2024 Ghana for enfetumi ne ma womo ene se enuma wombe pebie dia ma mebuno ne nsema wode etudwa no ene Miriam Aberfi bafo ene ye panyini a wodi apomodin adwumayefo a wonom efiri twefo Praso District Hospital a wokoye free health screening ema twefo atemokwa NDC Youth Wing no na bradwumedie no eba na wieye ene wode adesrade to amanyefo nyina enim ne titiru ene wonom a wo hwe enim kwan se esi ahenefo beto aba ama wonom nyina enim se omomoden se sabri a wo bonto ano won tonsa ema wonom achidifo Mami da ne di se manfo dodo a wo hwe wonom nyina no ohunu ne se wonom ewanyare nketenkete ehye wonom ho a won tai enko ayaresabia ema apomdin adwumayefo enhwe wonom sure de kan ye check o mo BP na ye check ese na o makoma ne bono ye wo mo san no so check o mo asichire no na ye hwe o mo ani no so ema o mo na de ye hu ya ne se dodo na enta enko hospital